ɛne ne yɛde bro wɔ Adom TV so yɛato ne din sɛ Adom Kasee na nsɛm a yɛbɛtea ne deɛ emu odu ɛsen paw ɛmpampranasɛm nipa pasɛm ɛna ɔmapa deɛ ɔtɛ wɔ ne bɛgye ne deɛ owura bɛho nyina da ɛne aka abɔ mu a ɛnɛ yɛde bɛto pono so ɛde ama wo na nsɛm a bɛte bi ɛne sɛ ɛnɛ da yɛda sonko a diabetes yɛde wiase afa na nyina da yɛde bɔ ho dawuro ɛka ho nsɛm Ghana san ne yɛfa so a yɛde edi no sanso ɛne yɛbɛkɔ police fo akache Boamo say aha omarinti de yin sa afro barometer se den no afekura de boamo so mo na enkasa ho biom ye fro so ye beda ye ne akọ ensafufuo mu 50 Ghana cedi note sese de ye sese wo bia dada no enya de a wo betimi adi nemom wo masrese wo kọ banka empanyimfo hwe na wonye emfantum ye ne ensamudo bia eka ho editire enene ye de browse Adom Kasee mi a mekenkan eye obidum die kwaku adu kome memo akwaba Yamwakwa babio eba Adom Kasee eso ye hya ase de a na nne iwiase afa na nyina da eda kese a ye yisi ho ne de kai diabetes ho ne ye hya ase ede afri diabetes ya de ise ye wa na ne wan hwe ya wo de no fon sa no wato na nanu monse do enam so ama afia pem ahankro aduokono baako 1991 ene mpanyifo to si o se ye fan kai sa ya de ye mo ho dawuro na ho nsem ente Ghana ade hye se ase ewiase afa na edin na Ghana nso edibi Adom Kasee ye de ni edi echehwe said ye omayi mu diabetes ade yisidi no efaye ene ye da kese a odisi ho edidi esikyire yade mekire diabetes day no ene omanfo hodo no ana de wo ho gi mu bie ma otu ho monten enante ya de kire sampa sa yade akwakoye yade kodi awu a abetra adasa entemo enam so ma so ye hwe mpomdren so na afi kura National Diabetes Association so de wo ho gi mu bi odu ani kire se krom a yekuma se krupon no ma santemantam mu a na se de omanfo esi gi ntreku ntre ha ede wo ko hye mu bie se de beye na obi a beso ne mogya ahwe hunu se yade eye esikyire yade bi wo mu ana se mpo yade hudo bi wo mu no na chese anika pa empanimfo eya amamre ne amane de kireye enam so mebinom dodo no ano ekohwe wo mogya mu hwe se yade anyabia no wanyabia na eno achi wosan de nkirekire nso gu akwam wo manfo ma wo hu se sa yade eyade a edi abibiman enya pa empanimfo akire mu wo se sa wo hwe abibrem ha ene nipa sa yade edi wo monam no be se miliono empimnum ena diomnam nanso ba Ghana ha nko ade a wanya kura no miliono empimnan ena aye Ghana fo a kyese o mahwa na o man Ghana de yade aman homne so pa na mpanimfo kyerem wo se enya nwanwa kura se bia enche se de tie bia yade no betuma apagya ne mu be se o ha mu nchichemu dunson amana sa akoranim eno nti wode nkyekira ma manfo se wonhwe wandidi yiye wonum yiye wonhwe wo ho nso yiye se de beye na sa yade eye se hye yade no wonya bie Yemfre no so ne enko omamu posifo akache afro barometer enhwemu abetodwa a ekyerese womayimu o kadwumaku a omapro atete omayese kwentebe katashe pro adwumde ne kankan adokro omopa womo bonko bondempo mfa no ho te samomone a eyo omama posifo ne baaye no policefo se yarintidien Ghana fo de munimu ano no jiso obi ho asema amba no matwa konwa na afei mode adane twia pia ne twia ma no na mo re ne dwedwedwe wo mo se da yare etini yare a ede ene nwanwa wo Adom Kasee ye hwe de nam so a e ma posifo re ye ne na muntu a posifo so etu afasa asemwe ho ekuo bi a wo ye nhwehwemu fa ketashe ne proye ho ede betu dwa kire mu se
Wo mai so hwe adwumakuo pa ketahye ne proye ne kankan adokoro wo pa de na ye wo mai aposifo ene ye ketahye no adokoro wo pa na no nanam so ma opanimpa wo ne kasa ma posi dom na wo mai mu DSP se fasata de ababetu dwase de omanfo keka ene nhwehwemu ampanimfo aye a ye kire se wo mo ena ketahye ene proye no se de wo to nsani ani a wo mudi kan no nyina no enya de bebu wo mo abamu esanse wo mo de wo adwuma a wo mo ya ene wo mo ye se de be yo mbetimi aboa abo agapade ene asomdwie ene nipa nyina ho ban se de be ya wo man ebetimi atumpone empanimfo a woyɛ san hwɛmu kyerɛmu a wɔse sɛ ɔde to nsani ani a aman bɛsɛ aduasanan ɛna ɔkyinkini soa hwehwɛmu a ɔman Ghana ka ho bie na wohwɛmu na kyɛ sɛ ketahye ne proyɛ ɔman ɔhamu nkyekyɛmu aduanan miɛnsa ɛna ɛde aposifoɔ gyina yɛ ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ ampa aposi dwumakuo no a ɛwɔ Ghana ha no deɛ ketahye ne proyɛ adokoro wɔ mo nanso DSP sɛ fasata kyerɛmu a wɔse no nyade a wɔgye tum yɛ wɔde wadwuma a wɔyɛ na wɔyɛ da bia saa nhwehwɛmu bɛba no wɔnom ne yɛde saa sobo no bɔ wɔ mu nanso wɔman no mu a bɛm wɔbɛkɔ so ayɛ wadwuma saa posifoɔ Ghana m nso asomdwie akɔ so atena hɔ. Ghana sɛdeɛ nɔɔma esi ɛkɔ ɛno ne ɛkɔhwɛ yɛ polisifoɔ a wɔn nso ɛde nsɛm ato dwa sɛ deɛ afekora deɛ wɔn abrɛ ɛne nsɛm keka Womaria, woman do Monti, Ombesom Ketesan. Na enrada, Jumedi be echo so ye Kasee no emonon, ye the two jassing you makubi or wha, Skahuja in Omudi, Ekubia Seno, Yatum Crocro essence would Jumedi and Sweni. Nemra, ye cameraman Quabontain, na ye chanoma edeconano, DG Capital for Infuni Befem, Tiani Pebi Agenes who be a DG Capital, Yatum Yesremo, and Yadi a DG Capital, Yatumu, and Intisono Didra. Obekoso akọ na no akodi dwa yentumu said ye nipa bi adwene esi kyerem no ye befa kwan we so ne de kyerw pastor nkonso ma DG Capital ewo adwempo a nipa bi adwene e de afọ esan ye camera capture o dan no e de baye eniti ye se akokobatan ne naiti aba ne mum enkumba yento akase no so na afa ye na ye ni enko ensamfufuru man wona moman kwantempon so a akoye wo yesu wo ya akoye se de kusu krunku wosu kwanim na kwakusu esuhwe kusu krunku enim a ni nyina da ene se wo manfo wonamfo so wo mo motimoto so etete wo mo wo mo motimoto so se kaafo tete wo mo kaafo nketo so se akese etete wo mo akese isu kyema police for tete wo mo hwan de ne yemfa Adom Kasee ene ye de ne hwe ni nyina sesei enye nwanwa se obefa kwantempo ahodo so na akoye sadiotim bi ene wo mini bi Evise bicycle for esun se cars eka wo mo ehye wuram eno achi no wo mo nso eka kai ekire se ono car ketwa na otwi a akese no epia wo mo ewurawuram se wo di motorbike ene nam a se wunhu no bia a wo mfa se wo mfa kwan na mfi se wuni cars ni bia chi evise wo di cars achi a na ye bo so aben ama asemi akoye twa mentwe bicycle wo mo atwi da de ponko bi ene otwetwe nkomo esu wo mo atwi moto yi bi esusu se kwan ye de wo mo enam so no enye kwan pakra enam so amo mo sese be ya mpanifo mra mekire bia wo mo emfa fi se kwan no wo mo hunu so mo nka ho bia yenka ema wo mo enhunu ni nyina mu ena akoba ne se wo mo nso etwi kai enso kire se motorbike fo bi duabo fi se kwan ye ofa so eduru bia light aso kokko a wonim se eso gina no na wo mo nyina enamu asem no akoye si wantan obi atoma ne yonko wo mo a etwa kwan ahodo mu enso sere se adrafo enhuru wo mmobọ ama kwan a ya kwantempo ahodo ene akwan ahodo manfo di so atantwi no obi hunu se kwan no hwan ene ye ne dia hwan na wo hu tumi so yi akya ewo so efisa akwa atwa mentwe eyi pa ka ani moto sani nipa obia dia because am see se ka kwan no ka fon kwan dia te sa mo ye moto fon so kwan mom microphone so baby microphone so be fa because kwan so amaye no say said amaye kwan no obia tumi fa so enti ade a pese ye ka se say kwanu cars for na mu fa no amunya abutre because anya amu kwa mu de akwan de obia kwan se moto o bicycle nipa o obia kwan because say no mu ye kananka ebia se na esi ye abuchiri no mu ye no ha omu ye bibia nipa befa eni bibia cars befa ba omu abom nyinina omaye no bako ba hu se ukwa se driver hu ni se car ba motor ba on respecti car no sometimes who say because mostly who say driver ni car ni omu kan no omu kun on use ni navigator who say bia who ko no respect no wabe fa wasu because asemba ni akase motor phone no omu yes but sometimes no
drivers no so mutumi cause any motor for no ene driver for enyu ma driver for yi nyina nipa ba ko odi ase ene ye ni motor kwan ene wo car so kwan ni nyina motor a meti su engine ene dam odi ase se menua driver ni hu se me ba yes me car se me je kwan ni nyina kwan mi ntimi engine nyina me de ekituwa bi a metimi afaso akom baby na menua enyu no driver for nsu hu emumue motor yetan se driver taxi driver for se eji o madwuma enso me hu se ye eji o madwuma firi mu nsam obi nye obi na fa nye obi na pe ye motor ana obi nye obi na pe okada obi kura pe friends say taxi ni sin motor no enti obi akakra obi ye be pii no na wonya akra dia to no botum enti nju omadwuma amfiri mu so because e beto won mo odi ase obi e pede kwan abefa so aba so betima nya de e da bia to no yem enti bi ndi adwuma no fi taxi driver for nsam enti driver for ye ne omo na gu kwan so ye kwan ye ba ye ni motor kwan ene wo ka kwan ye de ya no se nya ba bikitua bia ye kɔ nanso enwanu bi won so a omo hu ye no a na omo pese omo de motor no omo de car na de ball nanso ente saa ukun nua wa kunu kwa ena yanso kwa say police for yi ase omo kire ye nti no adroba ni kwa de de be bowa na opese police ni embra mechu because ena say ye hu ebon police for sabi ana aya moto for no moto for no nam kwan so de say kwan no the way aya ye drive now here no waje kwan no onzo a only speed bia no waje kwan no ase wo ye ho hwia enye yi o ye so o bon so abenkura no ondidi watam nti esre se mo hwe ho bibi enka ho man na moto fo ndi on ha dwen wo road no so kwan de ye on ye kwan ema cars on ye kwan ama moto fo ti esre aban no mo moto fo ndi on pam mo free kwan no so no on ha ye pa moto fo ni car for there if say basco for no ye ka basco na ye base a bi o driver bi o wonam outer lane kra wonya passenger no o pese obo to chi ne kra no gina na offer passenger na moto for no su bi o ha ohun kra na wo ba obetwa wanim sisi a opa no gina on paso a o ngina na okọ ne baby na car for no su bi o ha wo di anim na wo kọ no obe branch we do careful mo obe branch no on so traffic akra ma hu se o branch e ho na we twa wenim na afa no ko wan hwe so na o de basco na kopim the car no na we pra o mboa de mboa ana ye nya ye dia enye obakufo dia ye ntro kwan ye ntro moto kwan wo ntro cycle kwan ye ntro car kwan obia to me faso den tine ban moto for mu ta cross ya too much intina aya ye hu ma ye bo abegu mu so se o mu ma ye kwan no omu fa nche na yesu ye fa ye road na ye nkontina se o se onu no okra 2 times ye okra 4 times enti on to me 2 times on to me 6 4 times ni kwan the ekoso no na chere se wa wo 99 ne de wo wa kwanya na emumo 9 mienu de a utiketo abitisa aketitwa ye ne de ekoso e wo manga na yakwantempon so yakwa ahoma ne so ne ASP Alexander Woben enkwatwetwe nkomo okọ MTT fo akache a wono ene hwe adekere ene adesua eso na afa ye nkwahwe se kwan no hwan yakasa na ne de a ASP akwa baba Adom Kasee so mejo so na what impose so me DSP DSP we dey facha me we dey metwa ho patadwan na ansa metwa dwan no yenhwe o sese wo bia se kwan ne dia motofo se yo modia sakrefo se yo modia wona fom se yo modia enketo se yo modia kasa kese se yo modia nti kwan no hwan yankasa na ne dia me da se bebre ense se ebasia na em de se yede jefo fa ba se Ministry of Transport funny manwa kwamna every 2 years dia wa license dia no pay A for motorcycle pay B for private and answer acquire CDF for commercial vehicles nina no yenyina be ko school dem akosua enema be boama enim de na kwanim wo yakwanso enti because the road these kanina family been them fakwam kra e bi say yenim say ye kwanda hwa for vehicles in Ghana na problem I wo Ghana ba kono fans don so engineer no if se kura Kasee mu a ye wo powerful road users ni ye wo vulnerable road users
a powerful road users near more cars, nine, nine tires near 9 year day con, and a motorcycle for the pedestrians and also so Yakoye vulnerable. No, say Uja Yina say Yina to Frab Yakwa, baby Fakwa, the baby. It will be say one name there because the more powerful no a car Kasee say Obitria fan Kitwan so Eddie. And intina we have the Sato so say Yakwanya or Ghana no say Abefu dia Ebeya a free legal road ya a free Evans Denton Eba Babisi Liberation no ewo Petekwashi interchange no. Takwano I am legal University of Ghana no. Takwan Uze yawo motorcycle lane or any pedestrian walkway or any roadway no also for vehicles, motor vehicles. Sanwa the part of back would do be lame nanka DBS. But what we know, let's say engineer no crane and sa in road na apart from the footpath, any pedestrian walkway, any pelican crossing point, no, for the enough from. The remaining is for vehicles. You can't vehicles, Ghana ha, and you can't motorcycles, motor vehicles, and bicycles. Women have right of way, and therefore a bad thing say the America soon and you say me motorcycle, I'm 9 years, no, Miss Minam, more quiet. Oh, Baby so it is feeding also a pet. If it's a crook, a CM Kayaka could drive 50 kilometers per hour. The motorcycle record, who feels at 9 years, no impediment, and the over Bob Ben said, oh, no, I'm fine. Are you getting it? So, more has to do with attitude. Secondly, the road engineer hasn't helped us because whether we like it or not, motorcycle use are what you crack is in a if we say the more we expand the road, the more we turn the road into 6 lanes, dual carriage, whatever. People will buy vehicles and fill the road. Especially, I said enough as a kid to take a backra. Then a coin, buy near traffic maybe a very check problems because people are buying more private vehicles and filling this expensive space. Motorcycle, they have the right, equal right like motor vehicles. Taxi, money. Minibuses DSP Mr. Wimes what church be brave. Na ye ni say the woka ni nyina akwa ese kukesim e de na woka e na pelican crossing e na pavement e na de yenkura ase na sabe gota kra e bi ni ho no e kwan no hwan na mfa so e henfa no bi ani. Oh say I've just what the can earlier no the picture say we are Ghana ha ye nhihye ya de bo yakwan ho ban kwanso jojo no ya friend road safety strategy 3 2011 to 2020 any dey yadwuma e guide yen na wohwemu a yi pandodo no for UN decade of action for road safety emu no ba ko pillars e bo ama yatini aye nyuma pa organa ha abo nyina ho ban no safer roads and mobility the kind of safer road and mobility yegyina atsanse wo wiase manya na o man mi hu se enye process gwan ne betima ma akwanhia akofo enye road safety gwan ne betima ma no akofo na enye parliament gwan ne betima ye law ama na akofo na de ba ko so e ho ehuhia apart from national ambulances money adem the engineer yes so ye akwan a self enforcement so nti akwan no a road engineer in Ghana for a changing at Minister Dana Manua, a be a Iban route personnel, a be a engineers or more highways, any be engineers or more feeder routes or more quantity, you Kasee, a quantum ponso, any incrasia. They say, we do no more the Ghana spray a year quire. It's answer a casa Kasee, you will be careful and Kituano, so near pedestrians. Into a self enforcing road, Taquan or Mbayano. And what say your side footpath, pedestrian sidewalk, and no a basic. I was said Taquano, a chromo
akurasi o kwantimpo so ɛwɔ sɛ yɛwɔ shoulder ɛwɔ sɛ yɛwɔ baabi a nipa a wɔn nam pondo wɔn nafa ɛwɔ sɛ yɛyɛ baabi a saa car no nketewa no anaa motorcycle no wɔn cycle track anaa motorcycle lanes ɛwɔ nkyɛn saa nneɛma wei woyɛ a ɛma mputuo ba hɔ mpokura wɔn saa to aso sɛ yɛyɛ wei nyinaa no ade baako ɛboa ɛma ɛbɔ obi ahoba wɔ kwan so no edu anadwo da so mu a ɛwɔ sɛ driver no ɔka car no wu na obi a ɔnam kwan no so ehu car driver no senior bi si nti yɛsɛ kuro kɛseɛ mu in particular koraa ɛne baabi a yɛde pateteɛ no yɛ street light wɔ hɔ ɛgɛsɛ because yɛwɔ vulnerable road users a sɛ yɛka motorcycle yi what about nkwalaa what about yɛn kɔkɔrɔ a bi akɔ pension DSP ɛm sɛ yɛka sɛ yɛbisa questions na yɛbɛbisa ama ade akye ɛsan sɛmsɛm no dɔɔso yɛbrɛ no nso ayɛ bi nti yɛde wobɛsi ade mmom yɛbɛde wase sɛ yɛbɔ ɔpono mu anwummerɛ yi wogye yɛ so nyame nhyira paa DSP Alexander Obeng MTTU wɔno ɛne hwɛ nkitahudie ɛne adesua ɛso ɛne research sɛ yɛka sɛ yɛnyɛ hwehwɛmu MBB nsɛm mu mfifi mu nkosi ase a waben wɔ mu paa ɛne ɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ na kyɛ sɛ kwan ne deɛ baakofo tumi fɛnsi ne bo sɛ ne deɛ ugu so a ɛhwɛ Adom Kasee ɛwɔ Adom TV so ɛnsɛm ne deɛ ɛdɔɔso yɛgu so a yɛbɔ atwe nso ɛde ama woɔ na wohwɛ mu asese yi ako ne akosɛm ɛkɔ so dodoɔ na ya na ɛtaa gyina ahyɛ so ntɔkwa West Mission kante te kora de okɔ akura sɛ ne yɛde bɔdeɛ ne yɛde to hyɛ ne yɛduadua wɔ hɔ ntuo ta obi hyɛm kɔdɔ obi dia na akɔfa daawrɛ de aba sese saa man so sɛmi ebi kɔ so wɔ Mangana ɛna Cote d'Ivoire man no ntɛmu na wei nya asase so apumu pɛɛ ɛna wɔ ɛsanse fango apre ɛwɔ hɔ afrokoto ɛwɔ hɔ nanso ɔsoafoɔ a wɔno ɛna hwɛ saa nɔma yi ho so ekyim a wɔse wanhwe ya ɛbɛɛ kakra no ɛde manso no bɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ court a ɛnyɛ ɔman mu The Hague tɔn ɛhɔ ɛna nsɛm yi ɛbɛkɔ akɔpie wɔsoafoɔ a wɔno ɛna hwɛ asase ya mponyinamoa ɛne fam agudie soɔ onimonyamfo Alhaji Fuseni Enusa ɛde atodwa akyerɛ mu sɛ wɔhwɛ apɔtwe a ɛkɔ soɔ ɛwɔ Ghana ne Cote d'Ivoire man no ntam ɛnam asase bi ɔho sɛ fam ngo ɛwɔ soɔ no ho a sɛdeɛ tie bia ɛnyɛ nwanwa sɛ amansa kuba atan a wɔhwɛ na wɔsiesie po so mansotwe no ɛbɛkɔ hɔ ɔsoafo akyerɛ mu a wɔsɛ wohwɛ sɛ ne esi kɔ so na ne ho behia paa sɛ mpanimfo bɛsi nkonwa na afei koraa no wɔde wani akyerɛ amansa nyinaa kɔto kɛsiem The Hague na wakɔtena ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛpa asɛm nyinaa na aduagu berɛ saa asase a wɔka ho asɛm yi ɔkyerɛ mu a wɔse sɛ wohwɛ asase yantam ɛda hɔ na afam ngo ɛwɔ mu na wohwɛ sɛ da koro bia ɛka sɛ yɛtu a yɛanya koraa no ɛbɛɛ sɛ barima billion 2 ɛna ɛbɛnya afei nso ɛyɛ mframagya yi gas nso wɔkyerɛ mu a ɛne trillion yɛanya koraa no 1.2 trillion ɛna ɔman no bɛtumi anya afiri mu nanso saa asase koro yi a ɛna Cote d'Ivoire man ani abere sɛ hɔ no ɛsiane sɛ ɛyɛ wɔn ne Ghana hyɛ suo nti ɛyɛ wɔn dea na wɔbɛfa kwan biara so agyeɛ na ne nam so ama ɔsoafoɔ nti de abɛto dwa akyerɛ mu sɛ bɛtumi ama asomdwe abade a na wɔsɛ ɔpagya de kɔ amansa nyinaa so yɛ kɛse a ɛhwɛ mmara a ɛbɔ ɛpo ne afei asase ɛho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ na amansotwe bi sɔre ɛbɛtumi asiesie no ɛbɛtumi akɔ akɔduru hɔ na sɛ kɔduru hɔ deɛ a sɛdeɛ tie biara no asomdwe bɛtumi aba Ghana ne Cote d'Ivoire nso ntɛm ɔmanfoɔ no bi nsɛm a ɔmo ne sɛ hɛ sɛ ɔmo so ɔmo pa yɛmfa nkyɛ ɔmo fa ngwe kura yɛtututu yɛ kura nyade a yɛho biribiara ɛwɔ mu nanso ebi mu nso se yɛde kyɛ a ɛnya adeɛ bɛyɛ nti sɛ deɛ ɛyɛ asɛmsɛbɛ yɛde bɛsi mfɛnsi ne ada yɛni akɔ nsɛm foforɔ mu tɛkyiman tɔn ɛhɔ ɛna saa mmerɛ yɛtu te sɛ ɔkɔde birisiamo a wɔtu a ne nsɛm mogya bum ne akɔpie tɛkyiman yɛse ntawantawa a ɛkɔ so hɔ no ɛnyɛ agorɔ koraa ne nyina da ɛne sɛ ɔmampanyini John Dramani Mahama wayi obi si ɔnkɔ no nkosi na nan mu ɛwɔ hɔ na saa nipa yi ɛna ɔmanfoɔ wɔn mpɔtɛm sɛ ɛnyɛ ade ɔmo pɛ no eti sɛ ɔmampanyini pɛde a wɔmɛfa no ɛmfa ne mmra Flagstaff House na wɔmɛhwɛ ne sɛ TV na so wɔde de baba bɛtena ɔpa so ɔba bɛdi dwuma deɛ ɛnya adeɛ bɛtentam to ate wɔ ho ɛde agu mmɔnten so yɛbɔ yɛ homɔdene sɛ yɛn nsa ɛbɛtumi aka adɔfo bi ɛwɔ hɔ na afei no watwetwe nkɔmmɔ ne ahwɛ sɛ sɛn ɛna nɔɔma ɛsi kɔ yɛn nsa aka bi ɛwɔ ahoma ne so yɛn kɔ na yɛ ne Idrisu ɛnkɔtwetwe nkɔmmɔ Idris yɛn mo akɔ aba ɛba Adom Kasee so yɛnya ne nteɛ sɛ basabasa yɛkɔ so ɔtɛkyima bɔ yɛn kyerɛmu sɛn ne hyɛ aseɛ yo ɛnta nɔpa bɛyɛ bi baako mpɛ mu hɔ ɛna ɛntɛ Blanhafo Regional Minister ɛyɛ Owura Paul Ivan Sedu ɔde asatidi ɛwɔ ɛyɛ Techiman after FM ɛyɛ Kwadwobrefo atwetwe nkɔmmɔ na nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa ne sɛ ɛntia ɛntɛ Kwadwobrefo ruwa nyinaa ne sɛ yɛabɔ Owura yɛfrɛ no Mr. Ɔpon Amponsa Philip sɛ ɔno ɔmɛyɛ aban sɛ anyina mu anaasɛ MP Environment Techiman Municipal
na nsɛm yɛ bɛtɔ mmɔntene so nam sɛ zongo caucus ɛne zongo for mahama ɛne central youth ɔmo ani anye ho ɛno nti ɛma ɔmo te ɔmo ho egu mmɔntene so a ɔmo te ɔmo yɛ kyerɛ ɛde akyerɛ ɔmampani John Dramani Mahama sɛ wɔsɛ ɔmo bɔ ɛdra na 2012 election no ɛkɔ so no sɛ wɔn mu amɔden a na wɔn mu apɛti no na pɛti no ntumi eni nkuru na sɛ wɔn tumi boa na pɛti no di nkuru ma wɔn nso bɛ di wɔn hwamɔ owu a yɛfrɛ no sɛ yɛ ama ama dodo n'anim wɔ ha no ɛyɛ ade a ɔbɛma no MCE nti na wɔn hwɛ anim a sɛ owu ayi na wɔn bɛgu ne nti sɛ kɔpie sɛ yɛ bɔ ɔfoforɔ din ɛyɛ owu a Ponsa Philip a wɔn na ɔmampani ɛnya aden ɛni ti na wɔn yɛ sɛ ɔmɛ press conference na ansa na kora no nsɛ dɔm no ɛbɔ pii so no owura bi a na wɔn wɔ twɛm akɔ ne baabi a wɔtwi ne kaa ɛdɔm no ka sɛ wɔn nsan n'akyi na nsɛ no wɔ nim ne ɛkɔ so nti no wɔdura a na wɔyɛ sɛ wɔkɔ reverse no wɔde twɛm kaa bi a na esi wɔ koraa wɔn bu no etira no a ne kaa koraa wɔn asɛe no ne no kɛse yi ɛdura na me firi Holy Family Hospital na ɔda so wɔ admission ɛno akyi nso no police ni bi nso a na ɔno nso so ɛkɔ n'adwuma ɔte ne kaa mu ɔno nso so yɛfrɛ no Sergeant Bafo ɔno nso so ɔma bɔ mmɔden aboro no a ne no kɛse ɔma sɛ ne kaa no a wɔmatua no ne kaa no nɔmba yɛ GT 3971G a ɔno nso so ɔma bo no ɔmo hyehyɛ cars pii ɛwɔ Tekyima Kwantempɔn no so a fire service ɛne polisifoɔ ɛbɛtutu atu a ansa na ɔmutumi disperse crowd na me ne kɛse deɛ wɔkɔ ɛna apue mu wɔ Tekyima ha no yo asɛm no kyerɛ mu ma me bio sɛ ɔmampanyini ɛhyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn de nipa baako ɛna ɛbɛba abɛtena akonnwa ne so a kyerɛ sɛ wɔn na ɛbɛyɛ na musini eti wɔn nto aba ma no na asɛm yi wɔn kan deɛ ɛm sɛ yɛnhyɛ da nti bibi saa sɛ nipa aso mɛsi ne yɛyi na kyerɛ sɛ wɔn no deɛ ɛde ne kɔ na ɛba ne sɛ na wei deɛ wɔn ka bibi sɛ deɛ wɔn kyerɛ ne sɛ wohwɛ ɛyɛ Tekyima hanom na Tekyima hanom akɔyɛ sɛ NDC wɔn World Bank sɛ NDC bɛ wɔ ani a na efi Tekyima ha wotɛ mo nsusu a zongofoɔ ne nsafoɔ wɔ ha na sɛ bi wɔn brɛ abrɛnya brɛ nyinaa ɛyɛ atumaden ebi mu kyerɛ wɔn nyare kora wɔn kunu no aduane kora wɔn ntumi noa egya wɔn kunu no ne wɔn ayɛ wɔ fie ɛkɔyɛ campaign de ma party no ɛni nti no owura yɛ a yɛbɔ ne din ɛyɛ mɛsa Amponsa Philip no wɔn kyerɛ ano wɔ UK nti ɛbɛn a na wɔn brɛ no na wɔ ni ha nti sɛnɛ wate sɛ dibire bi atɔ no waba sɛ wɔbɛpɛ saa position no wɔn ma mpanyin nso hwɛ brɛ a wɔn abrɛ na wɔn afa ama wɔn na so de ma ɛyɛ owura yɛ a wɔn ne na ɛnya adwen yo Idris yɛmfɛnsia something small to show the president say why the national wɔn bɛ ti bibi kɔkɔɔ de ahyɛ no paa yo Idris yɛbɛde wase sɛ deɛ kɔɔ so ɛwɔ Tekyima ɛne ne mpɔtam wɔde ato yɛ nim no Idris ɛne ɛkɔ yɛ ɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ na kyerɛ sɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ nwo ɔmo kyerɛ mu a monkey the work babu the chop ɛno nso deɛ ɛnya adeɛ a ɛbɛyɛ adwuma ugu so a ɛhwɛ Adom kaseɛ ɛwɔ Adom TV so me a mekenkan so ɛyɛ obidum bie kwaku adu kumin kaseɛ no ɛdɔɔso ensɛm no yɛbɛbɔ atwiri ɛde ama ho yɛna yɛ homra yɛba pina ɛne di atwiri yɛmo akɔ ababio ɛde ba Adom kaseɛ ɛso yɛnkɔ Melcom ensɛnsɛm a ɛkɔ so na nsɛntɛm ne mu bɛsɛ afini ina Melcom asase no edwirigu mu ma nipa bɛsɛ dunan ɛto anana no monse do na wana wo prepare no kyerem a wɔse akɔɛ kotoma menhwɛ to agudie ne mpanyimfo no wodi na sabe kwaku ananse ene ntikuma agudie die dasane bia no anani gye ho ɛbɛpem saa mriskan ka wɔsɛ mpanyimfo de mɔm no ɛnya de mpanyimfo de amɔm te sɛ de court ɛhɔ ɛnom de wɔn ani kyerɛ na court aka bia mɔm ɛsanse sɛmɔne nti ini si court dan Adom kaseɛ ensam ne bobɔ ba nyina da yɛ ne wɔn na hyɛ ase ɛwei so yɛde yɛni edi akyi hwɛ sɛ de wɔn si yɛ ɛne kwan a wɔn fa so na court ɔmakɔpie hɔ ntɛm ɛna Adom kaseɛ yɛkɔfa nipa bi a wɔn mu edi dɛm ɛne wɔn mu epira yɛyie paa ɛwɔ Melcom dan a edwigu yɛ emu na nipa yi wɔn nsɛm a wɔka ne sɛ mpata sika a wɔrehwɛ no wɔn nsa nkaeɛ wɔn mu nso a wɔn nsa kan bi no a kyɛsɛ ketewaa bi decimal point a kyɛsɛ sika no wɔn mu di a ɛnso wɔn mu ɛne nti ɛbɛyɛ a Melcom mpanimfoɔ ehunu wɔn mmɔbɔ awerɛwosɛm a esi yɛ afini no nipa edunan ɛna wɔn hwere wɔn nkwa wɔm atiasefo yi ɛna esui ɛnam so ama asɛm no wɔn atwe a meka sɛ yi lawyer ni baako ne din ɛne Egbert Fable ɛne ɛyɛ Kofi Bentel aso asɛm mu ɛkyɛ sɛ ombedi emamu a ɛyɛ Lawrence Dakwa ɛne ne nuanom anim na wɔn de asɛm yakɔ court wɔn di kan ɛde nkrataa na akɔma court koraa a aka sɛ wɔn bɛto nsa ɛde afɛ Melcom mpanimfo abɛyi wɔn ano
ne nyinaa ne sɛ wohwɛ mu a mpanimfoɔ yi susu sɛ mpatasika ɛde ma wɔ mu no esua ɛno akyi no panimpa wɔ na esi Malcolm dan yi so no wɔno nso ammoa nipa yi ɛwɔ kwaniasa nyinaa ɛso. Yɛmo akɔ ababio na yɛnkɔ ahyaman okopie mu wɔ hɔ a sisi a mekasa yi mpanyinfoɔ atumi agyina wɔ nanso ato aba ama nipa a aban eyi ne so mmra na ombesi wɔ anan mu sisi wagye no ato mu a ɔpanyini Ibrahim Bedu wɔno ɛna ɛyɛ aban anan mu sini wɔ ahyaman. Womanfo ɛwɔ ahyaman ako bia nanso sɛ sei deɛ yɛbɛka sɛ bibia atem din ne titru ɛne mansin mmarahyɛ badwafie ɛyɛ assembly no wɔn di kan kɔto aba sɛ aban anam sini ayi no ɛwɔ hɔ ɔpani Ibrahim Bedu anka anya hwe no yɛntumi enye no entum anaasɛ asɛm bi wɔ hɔ a wɔn enka emfa ho nanso ɔto aba no wie no ɔpani ɛyɛ Abraham Bedu adona afrɛ ne bronze ɛnya ade a wotumi edi nkunim ɛwɔ abato no emu enam so ma wɔn etu ɛhyɛyɛ ɛda no aso ama wɔn akɔto aba no enam so ama meka sɛ wɔpani anya ɛma ɛyɛ aduonu enum dunson ama emu nson deɛ kyerɛ sɛ wɔn empɛ no nanso enam sɛ dodo adwen ɛkɔ benkro mu sɛ wɔn ɛpɛ ne nti no enam so ama wɔpani saa bere wɔ no ɛna yɛagye no atomu sɛ aban krakye pani ɛno no ɔpani Julius Debra mantami so afɔ ɛkyerɛ sɛ MC waba a wɔntena se nemum wɔnhwɛ na wɔmfa nyimu amma mpatamu hɔ sɛ wei efiri ha wei firi ha wei kɔma sɔre ɛne wei kɔma sɔre no wɔse nyaade a ebetumi aboa enua nyamea yɛ adom a yɛato aba ma ɔsɛ bra na bɛsom no wodeɛ yɛse pani due mante woda no adayaya onufo no bekumu nom na nifa nso anum ɛnɛ nea yɛayɛ bibia atwa sɛ wɔhɔ no bɛka kyerɛ so Nidumasimasi or campaign tiao, Nidumasimasi or you say maybe we have pet over say what he did until the Oda said near Chomina Onte Jubia Awa to Ashama Koso and the year. Who did the eyes of the Mumpet for 1 hour 7 members presiding and the more MP and Mokot native I saw right now this day a mom. Opani Ibrahim Bedu. Enso etwa so eda omanfo no asiye pa se wo mo ede arehwemu kese ama no na obeye na famu de bia na watumi ama ahyaman ani adane empo okyeremu se waba no ahyaman mpuntuo ede nani so eyi pa se kwan bia so nyema betumi akoyie ede ama no na nkunimdi a wadie no aboa ahyaman krodua no enyina. The assembly has its medium-term development plan already. But as a chief executive, we're going to look within that. And within that medium-term development plan, we have the various thematic areas, which includes roads and infrastructure, security, and other economic activities that we need to push forward to be able to boost our revenue in this assembly. So we're going to work within that. Number one, the road. Number two, the security of the area. That is very, very important because we need to market Ashama because there's some kind of perception about Ashama. Yemfrɛ no so deɛ duru so ɛyɛ adwadie Kasee. Yɛmo akɔ ababio ɛba Adom Kasee so adwadie mu nsɛm na ɛduru so no na ɔman musika korabea batan ɛde abeto dwa sɛ sika a yɛtwa yɛ ɛwɔ ɔman yi mu a ɛno ne so pa 50 Ghana cedi note dada na sese de etwem se twem kabea utumi fanto bibia ema ne nyeye na mom empanyufo de adesede sonko atuska kwabea hodo nanim se kobas wo bi kutabi no de ba bank omonye no omonsesa enfama safo no. Bank of Ghana adwumakuo no wonom ede ababetu dwa se Ghana sika dada 50 cedis a eka sika ye ni biam ehwo no wonom esi sudua se wontimi emfa nto ade ewo baabia ananso se adwadie mu nkitahudie bia nso ni ho a wobetimi ede awurawura mu empanyimfo atwire mu se wonom ehwe emasika no etwamu eya afimpim mienu ene dumienu no emu eye ebo ana September bosome no emu ede eba enutimanfo enhya ne nso saa na wapanyin baako ya wodi akotene ewo Bank of Ghana adwuma ni mu ena wagira adwuma na namu a wakyerɛkyerɛ ensemu ne wɔka ne sɛ ne sɛnti no wonom ahye sɛ emra wontimi mfa nto ade ewo eye montene so no sɛ ebi krawo na wopɛsa wo sesa
wobetimi akọ bank bia ye benwo ananso sese wokọ Bank of Ghana wonu betimi ahwe na wasesa de amount enam weso ama Bank of Ghana ya wonom eya bank edwuma no won baatan no wonum ahye dendenden se banks ahoro ni nyina enhye se koba se wobi ekita eye sika dada ne bi ne chichiru eye 50 cedis ne bi na wode eba wonum aso eya wonhwe so wobesesa de ama sa nipa no empanyimfo kyerɛ mu sɛ wɔnom ɛbɔ wɔn homɔden bia na wɔani abrɛsɛ krodom sɛ yɛn sika nankasa no wɔnom bɛhwɛ na wɔani aku ho na wɔnom atumi abɔ ho ban na wɔnom ɛbɔ ho ban a ɛne di ɛsɛ fata bia no nso ewiase betumi anya ɛde ama Ghana yɛn sidi no na sɛ mpanyimfo ama wɔnom ani nku ho a ɛno ɛna abɛhwɛ na nipa binom etwa bi gum no nanso sɛsɛ no mpanyimfo ntena hɔ ɛno nti wɔnom ɛyɛ ne obetumi bia de nneɛma gugu akwan mu ɛde fa bambɔ ɛho yɛ sika bia sɛsɛ deɛ ɛwɔ asetena mu ɛwɔ ban Ghana emu no wɔnom ɛde bambɔ nhyehyɛ bi atototo so ɛno ɛne wɔfrɛ security features no wɔde atototo so kama yɛ obiara ntumi nya mu kwan na wɔntwa bi enwum ni nyina mu no sɛ wokɔ edwa so a yɛse ebi da so agye sika dada no egyina so ɛtɔn nneɛma enipa de bi wɔ hɔ nso a wɔnom ɛnyɛ kraa na nso ni nyina mu no yɛbɔ amanfoɔ nkaeɛ sɛ mpanyimfoɔ kyerɛ mu sɛ sika dada no ne titiriw 50 cedis no ɛnya adeɛ sɛ yɛdi biem ɛwɔ ɔman Ghana ɛmɔntene so adwadie mu nsɛm ne egu so a yɛgyina so no na nsɛntɛm ne beto dwa sɛ nyina mahoɔden bɔ mpanyimfoɔ ate so hema bupen aduonu enum nanso Electricity Company of Ghana mpanyimfoɔ de nkyemu aba sɛ nipa ne bi su etwa adwadwo sɛ samri enya de abonsa etumi akasa mfasodeɛ no wɔse ɛbɛfa na awɔtwe ansa no wɔn mfidie no wɔmatumi amiemiam ama hema bupen bɛ sɛ aduonu enum no Ghana adehye nso ensa etumi akabi ɔpanyini William Boateng ne kasa edema ECG for en ode to Adom edwadie enwuma enis kasem Kasee enim sɛ de no ma si kon nyɛ sɛ mpanyimfo atiada nemum anamuntu ho a wɔfa so sɛ de be ya sa no ma wenyina da Ghana de hye ebetumi ateso mfa so pewa edi yenkɔ ewiemu nsachaye mu nsɛm
abuso atenka kofeje adaroma me dia go Kasee munsem na ebeto ani me de kusi mensa capito yehwe ensem no se nesi etie Ghana eguso ewo Egypt ahobabo amu an sase Egypt Kasee eda anim no ebetimi akọ me ne Kasee boboko no ewo Turkey ewo Istanbul mamu achese omo eguso ebo abomo ho sa Kasee ne ebekoso na coach Masokunadu na we assistant coach ema Kwesi Apia achese omuguso ebo adwuma odi atugya se ebeden ama no enam se mranti omaba camp no ekame akwese mu ayeden pa Turkey eho eno mode ahoboabo soronko ehyehyɛ so sɛ ne ɛbɛyɛ a Ghana na Egypt Kasee ɛbɛba so November ne da ɛtɔso dunkron ɛwɔ Cairo no Ghana betumi akɔ nanim na World Cup ticket baako ɛda hɔ a ɛsɛ yɛ ne Egypt fo yi preso no yɛbɛtumi afa akɔpie mu Brazil 2014 de di kan ɛde pem so ɔman Ghana mu no yɛtumi kyia mu twa mo kansia mo mutimo baako a enti sɛ ɔmbɛtumi ahyɛ a agye sɛ ɔmo ahyɛ ɛka no mu a yɛntumi ɛntimo baako kora ahosiesie mu no mo ɛna coach Masokunadu a wɔno ɛna yɛ Kwesi Apia abedi akyire de nsɛ bi abɛto dwa ɛsɛ wɔhwɛ sɛ na players nyina ahokeka ekɔ soro a Kwesi Apia tie ne ya pa wo hu amanne sɛ hwan no mfa ne nyinam na sɛ hwan no mfa ne nyinam amrante no bɔmɔden o mo bɔmɔden ene Heaven Prince Boateng ne Michael Essien mu nyina obia gere ne ho ayinte ne coach Kwesi Apia afa ne pen ne nkrata wɔtwero wedi ne watwam a ayɛ den de ama no sɛ hwan no mfa ne nyinam na so ɔma hyɛ bɔ ɛsɛ kwan bia so amrante du ba ko mbe yi mo magina mu de ɔma Ghana wɔ Cairo no bombetimi abɔdwuma aboa ama Ghana ekonomidie franka no ya peja akɔsoro na chese eno no foni awdo a ekoso no na chese Turkey ho eno mugo so mpanifo de atugya se ne omo aye nhyamu kese na wi a chese omo agya atum se Egypt ho adwo a ebetimi akọ wonti nanka adwo adampo ena mpanifo be kọ de ne so matwe abakosi ada ena aboboko no be free Turkey no mo akọ Egypt mo akọtwen akansi ne yefre no so ne yemra Ghana ha emehwe nsemo fro abrantie ba akọ efe no asiedu atobra ne monembo a wobo ewo Ghana ye Premier League nim no ekame akọ ese bebe na ena esi ade wo ahu se ne monembo ewo nkan yie pa na sese nsemo ai ba kire se Asante Kotoko ene Accra House of Folk nyina di abrantie achi se ombenya no na obesi akan ede ama wo mo Abdulsalam Yakubu ena woye panipa woda ni Wedubiase United boboko a abrantie asiedu atobra esi akan mo no woda no ono so de nsem kakra tudwa ede afasa abrantie ne transfer e wonsem abetudwa no last week before Sunday and I'm say visit Omaka any omupeni baako omode letter ebe share me am say me ne CEO na management members ni nyina ho day na Sunday e ball league no ana ye say ye better play na day no so na ekolusu puto no ndi e ba na ye bibia ato nchen ye si akra nya meeting nti nyame bo Friday ye better no letter no so na ya finalize and then so I'm say across of focus so no I'm so interested omo CEO Efremi ayena Ofremi ankasa direct omo so letter and them come say by office 2 teams in na e betena so na ya hwe fine ada se boy no ye be manako ana ye mananko ana ye be si ye be gini team no fe to kwa zuzu aso be na e be ba ye team no so ana se bia ye be turn for it ana se 2 teams no another has or Kotoko no ye fa ne ma team no ba ko ye be the chances of Kotoko and has but team bi nya no look at there if it's be ye na chese team bibenya local na be den eno ne nsemo a Abdulsalam Yakubu oda ni Wedubiase United boboko na no ede atija yemfre no so na yenkwa amono ne yenkwa akutukubo mu engohwe abrante baako a ne monebo ekonkan ewa akutukubo mu efe no mani paka dodo na afre no Pacman sisi de ensemo e ba kire se November boso me ne de toso aduonu nan akansi akutukubo akansi baako a obebo no se kobasa wani nkoni mu a na chese ne trainers ne chese obereta akra no akopene ba bia atena waka ya na nsemu niema hyeda enkoye mfama no woni Timothy Bradley ekon ema yebo no a honsem bae afi oni one Manuel Marquez eso ekon ama no so ekwaje ne nsem nti no akansi a etoso miensa oba abekusi no kame akwese wani nkoni mu a na ese ne box bo nyina no atimi abafomu anesa eno nti mpanifo chese niema asesa ahwe ya na obejai box no kra ato Sauba kuturukubofo miensa momodin boso enipa no wa mo abrantie de din ade mani pakayo din a na sai din abobo no ne ni babia akofa firi ede bae ne Ghana fo de ka abrantie pa eye aguturuku a woni Ghana ni abrantie Joshua Clotte de pem so hye no nomo no ma ne ho bae no a na Ghana fo nyina akra eye omwanwa ma kan sambi kura aboba mu ne bebre na ka ne se abrantie shocks ayi week esanse akuturuku mienu a wode ahyehye so America kra ni no ya bo no fonfram aba akokra de bodo ma ne
atɔ flat asɛ de obewu ahyɛn na so abrante na san sɔre gyina ne nan so waka November da ɛtɔ so aduonu no wɔsan aba bɛgyina ring mu akɔ boxing kɛseɛ pa baako wɔne abrante bi a ne din ɛde Brandon Rouse ɛno ɛna papa a wɔno ɛna ɛtenetene no ɛne ne yɛ training akɛsɛ broni bɛka ne trainer ɛde nsɛm bi abɛto dwa sɛ saa kuturuku yi pa ɔmo kɔbɔ yi deɛ ɛte fa so anaasɛ abrante ma nipa kayo yi ɛsan boro no funfram deɛ a ɛne ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔretire ne sa wɔntoa so mo boxing bi san sɛ ne ɔbɛgye tum ɛsɛ ne shocks no nokre ayɛ wiki a wɔntimi ntoa so mo boxing bi mu na okopi mo Philippine mpɔtɛm hɔ deɛ a na abrante hwɛ ne mu sɛ wɔde ne ho bɛhyehyɛ politics mu and ne trainer ekura sɛ boxing ɔmo kɔkɔbɔ ebuka mu deɛ a na ahwe ya ɔbɛtoa so akɔɛ ne politics no wayi n'ani ɛde afi boxing so na kyerɛ sɛ mane park ho so ensɛm ɛno no ɛbɛgyina no so na mede agokansie asi hyɛ no nso sɛ atenka coffee gin adaroma ɛna opiaeɛ ɛmɛyɛde dwumadi ɛbrɛ mede de kusi mensa capito obi dum bie kwaku adukumi ɔbɛtoa so na ɔde kaseɛ no abrɛ. Are you happy with Atinka? Chama Atinka. Bra beautiful. Yes. na akopie mu ewa America sesei de wodi ikuo dodo na ehun sem ena aba abeto abonten a twese de wo ka nyina da ene se wo ba bibrim ha atutuafo adoso ewo mayi mu ama alata ya Nigeria kora no so ebi abepie mu Boko Haram sesei de wo mu de abeka atutuafo a ewiase afa na nyina da uhu ma oso dwane no ehun Boko Haram ene ansuru eyadomfie kuo Nigeria memu na saa bere de US aban no de aba betu dwa kyerem sɛ saa domfie komienu nyina da wahu sɛ wɔn yɛ nipa a wɔn adane huri a mogya mpo ntirimu da ɛnu nti sɛ de wɔn nam biada ɔmanfo hu wɔn sɛ wɔn yɛ tuateɛ dɔm a wɔn asɔre tia adasa so ɔdo ani kyerɛ Nigeria saa Boko Haram fo ni ansarufo yi ɛyɛ ade a wɔn Nigeria man no nya home kura no ahome mu titiri kura ne Boko Haram fo no da biada ɛne asukufoɔ no wɔto ase werɛ asraafoɔ no wɔde wɔn nsɔresɔrefoɔ no wɔde wɔn na te sɛ da biada wɔsɔre a Oma wonya ahotokra ene nam so ama America bande ababeto dwase wo hu won se won ye tuate dom ene adomfo yaku a won pese sa Nigeria man no ebetimi anya won asomdwie na we ye ode ababeto dwa no e kire se ene obi biada won won sikasem ho dwadie afi won mo ye adwuma biada no obehwe won hu ye e won ho se de be ya sa adomfo yaku anase tutuafo yi won timi nya sika bia emfa won ho mo won ho bra na afi ebe wi ase no enkonkoyo haw ema hodo a wasori atia won no mpanimfo kyerɛ mu sɛ sɛ wohwɛ saa Boko Haram fo yi a wɔn mutae so mani so baako pɛ nyinaa sɛ Nigeria atifi fam hɔ wɔn pɛ sɛ muslimi som no mmra ɛna yɛ adwuma wɔ hɔ nanso hwɛ Nigeria man no a wɔmmra wɔ hɔ nyina no ɛma obi akwan sɛ som ɔpɛ wɔsom nanso Boko Haram fo deɛ wɔadwena wɔn aboɔ anyinam so sɛ deɛ tie bia wɔbɛma muslimi som ɛne ne mmra no ɛna yɛ adwuma no so nenam ama saa bere deɛ wɔate saa atua no mpanimfo kyerɛ mu a na ahwɛ mfie mpire no nkron ɛyɛ ade a wɔsɔre yɛ paa tie asukuu ahodoɔ afe nyumanwuma ku ahodoɔ ɛne nsɔre a onyina da ana afe kura Nigeria man asrafo no de boani ɛnam so mani pa bebre no ane nam wɔn saso ama wahwere wɔn kwan ɛno so nti ana mansaka bom ku ahu wɔn sɛ dabi sɛnea wosi asɔre ba no sɛ wampɛ baabi amfa wɔn nyina ɛbɛwi ase amansa nkasa na wɔbɛsɔre wɔn so ɛno nti ɔman bia wɔne Boko Haram edi dwa no wɔn hunu sɛ wɔn ɛyɛ adomfo kuo a wɔn de wɔn ayɛ huri a mogya empo ntrimu da ɛno nti dwa bia wɔne odie no wɔbɛtwe wɔn ho afiri ho. Yeguso a ewo amanone Kasee emu ye na ye ne enko India na panyini bi akoka asem amana no agye ne mpredwan panyini ba akwa wodi tintima paye wo ye police ni awko India manfo bu ni pa panyini asem a wo beka ye ne se so yo ba na se to mona na ye hwe ho hwe ne nyi a na ne sa ka besu atwa adwadwo no gye ne ba na gye ne guna na gye homa ne nye de asem yi wo manfo se sokoto kwa pe wati kwa pae Penny Power ne kwankyerɛfo wode wani ɛkyerɛ India man no emu a wɔno ɛna wohwɛ ku ahodo a wɔn yɛ nhwehwɛmu paa investigation bi fifi nsɛmu a wɔyɛ pani a wɔda no na pani akɔka asɛm bi ɛwɔ nsɛntwɛfo nhyiamu ase ama wɔman no nyinaa buafu ne paa ɛnɛ da yɛkyerɛ ahodo ɛne ɛma ku ahodo abufu a wɔn buafu wɔ pani no ɛnyɛ abufu ketwa wɔn nsɛm a wɔka ɛne sɛ wɔ pani a ne din ɛne Rajit ɛyɛ Shinta
kwan a wɔfa so kyerɛ sɛ nokwasɛm ni India man no mo na ato ayasiadonko amui adɔso pa wɔ hɔ nanso wɔn mo ko a enye yie nti wɔn mo a yɛto mo na no so mo hwɛ na yɛto mo na ɛbɛyɛ wɔn mo yɛ a wɔn mo enjoy a kyerɛ sɛ enjoy de waka nyinaa ne sɛ mo na ato na bi wɔ hɔ a usi ano ɛden enti de nipa na ba no so no bɛto mo na bɔmɔden ane ne obu ananka wo so abu ahyia no na enjoyment yi onso atumi afili bisa sansemi na akɔpagya ama campaigners wo mo ɛko ɛde mama ɛwɔ mpatamu hɔ wo mu nyina ebuafu yie pa wɔn sɛ mo ɔka ne sɛ Central Bureau of Investigation pani a wɔda no ɛyɛ Shahid sina wanka asempa amfa ma ho mo na ato anya ade a obi ani betumi agye ho da ɛne nti sansem ɔka ne de wɔn twensan ɛnam so magye go pani kyemu no ama akatu nabo na keso pani oba bonten abetwe sansem nyinaa ɛde asanemum wadi kan de chopa kakraba sɛ de ɔkan no wɔsrɛ na de ɛkɔso no ɛnya ade a wɔno ankasa so ne gye ho nemum abufu ne ma wɔkan ne saa wakoka de ntumi nwe nti sɛ de wapu ɛde aba yɛnkɔ ne kɔhwɛ pomode ho nsɛm na ɛnɛ yɛnsua bibi ɛfa pomode ho Yamu akwa babio empomude ho nsem ena edru so na Dasebre Company Limited woman na this a hat heba Mr. Abedwaso woman na afa ho ka wo pomude ho nsem mu emrahye bedwane a wugina ho ema omanfo wo brekum abato empesua so onimonyamfo kwabena twum nuama wode adesede sonko atune nuano emrahye bedwafo anim se enka be yanko hwe na mental health bill a de abetu anim dadaada apratete apansam na ya abo adada no wo hwe no wentimi fo wonsa enhyase uhwe mu asansemi omanfo a waben wo pomde ho nsemu waka ho nsem aka etise de empanyufo asan awie na sa ebe adwuma no eho enapo no etua emre bi kura Dr. Kasee Osei a na chief psychiatrist wo maimu ebai se ya hwe ne amfa ni dwuma ebe me nuanom asabi wadwene ho aka na selector badwana no ate akoka konjompi no wo hwe ebe den na sentem krombe ka so msikasem enhyeda enkoyi etina enuanom bi okra ye ba be pammo ne ade nanso doctor twum nuama echima se ye hyase de aye adwuma potokasem be kan se implementation ne beboa ama ye nuanom a wadwene ho ka no yetimi ahwomo ne ahwomo eyie yefa enigide Kasee emfanto aso nyina mu no Arnold Schwarzenegger chema was 2015 omanfo num so ntwen ope Terminators ni part 5 omanfo ebehuhu ensem yakọ omanfo adwenche omode afa Facebook ede aba we dia wode ba was me din the Forge Rennie was say said the normal is debi Forge Rennie de ne de I was say me din the Ata Partners Kakra ede wode ba was say boys abro GH say de idebi keke sanso na baba eye ajepa enso de awode ebaye was it there be na frame afia say medini afia medini kumi was it afia I want Nana breakfast number there be yet me fa number no ema osa ema no enyeye into the emrepem no ofre na ono wa ha na nakasa Frank Kwajo enim enso de awode ebaye was it said the normal say kro ne de e was say ho behia say omampanyini dada wanya no ba bi ekro no yebetumi akai no na omampanyini abede akiri so ne yebetumi akai no sanso na Sarah akan enso de awode ebaye was say please mention on air ne mumu afa message ka ho no amfa ama yebra na ye be de daye ekoso ya eni pitri yesi anoma wo chedua so awagebo sanso na ensu eche tuamu a eyihwa enti ane Adom Kasee ye nyina da ebebe na wiye mi a mekenkan ye eye obidum bie kwaku edu kumi aseda Kasee enkoma wo bibia da wo bo aye camerafo director di ose mu ma ye Kofi Adom anwanwani ni obibia da wonso a ye wa tu ma yetimi ba ofie di Adom Kasee eto awo no wonso Adom endom wochna da ye besanso ehia ne de Kasee mu hwampa abro midi ede obidum bie kwaku edu kumi madawase